Hello, me mama kwa baba Xposed GH. Baby I will be a medin chia kese na ye ma wo. Ye ma me agrada na ye ne nsɛm na ye twa gu saa. Na nipa baako a sɛbe na ye nyina ye nim sɛ ɔyɛ na damfo anansen ɔkeka nsɛm bi a ekotia no. Me a me papa Kumchacha. Na asɛm ne baeɛ no sɛbe ye pimbɛn no. Na kasa ma ɔkasa no ɔka nsɛm bebree. Ye nkotie ye papa Kumchacha bra. Menia. Oh, yes, you have you. Yes, you have you. We them say simbi na sikasi and simbi because of social media no so kesi pa I'm so we the wawa downful say unyi asusu agrada and simbi na social media no so say ajeli no 15 years na ne kura odwene ho sen Menia mechia wo a ehwe me awo eye no kura sebe ebeye me ya eye no kura me sisia na me da sole say ye no kura dia ebeye me ya ebeye me ya ne say maame nantie afutu eno na mese ebeye me ya se emra de emra de memenya mra nim ni ena menye lawyer ena menye judge but eye me ya ene afutu a maame no matu ni fu bebre but on fame futu no abedi matem ena we ye hiani ena wo sole ana asofo ema 10 cd ma 20 cd a na wo di betu me fo dwen wo ho ne ade eti no sabe yese onyonko da na woda eti me de eye me ya but eye me ya se wantie afutuo bebre na odi Ghana fo bebre achi ama enipa bebre pushi no woman Gaddafi no co beauty no co dia ben na ye bonen samrane akase na ni tirimu so ye ne de one say we as one way ye osiana no onwa na ye bonase ni ne ade one say e ba to say gift in some ye ba ye ni ade ya me be kan bi ama no kura san be di matem my me agrada e be di matem say eye wa ye bi eye nipa be ye bi nti ka wa kan bi afa gift ho akeye e no obetutu bi ma me aka mane ade eti eja emra de e na me kan emra but eye me ya se wantie mi mafutuo na wantie nipa bebre ni mpanifu afutuo na awie na akodu ba bi a awie mini ade metumi aka no on say esiama no I don't believe say esiama ba agrada life mu so obeboa no yes me me opinion I believe say esiama o wadwen o de ba agrada life we ya momo say ye jailing the 15 years in Obeba say no na megu aso dem wo nyina na esi ama difa yes o no kure obeba na ma no wa difa kama pa ajapade so de no hu yi obeba no wa difa ana sabio 15 years no ya ma prison bosome kora enye easy say 15 years pa 1 year akora enye easy 2 years enye easy 3 years say 15 years obra bonya se de tie thank you ena obeba kora no na esi ama kora no na waye na chi basa na jopade ni bia ni sika ne ne cars ne ni niama bi na siama because siama na nka so de adwen ne nam onso no na adwen ne ko akire oye fast esa ye faster ye kaso obi ye faster obi anadwen no odi ko akire a wonim de ye wo ya odi pe bibia firi obi ho what ma say it no sabe ye nyina ye nam ono me sofukum jaja men kasa rapture du abena metu first but nipa de wo ya de na nkrofo tufu ne ma advice ye wo kurom wei sabe mprediasa ne bebre wo wa ya sabe nkoyi nti no me ni hweka court na de sentence ama no ene ade but eye me ya se mafutuo ni bi wo ho na ene mpanifo bebre futuo ho no ma sabe wantumi antike na abanisa okay papa ni ebeda wase me ya no so me da se be me pa be hia bi me da se Aha, ya papa Kumchacha na ya kotie ne no. Ai papa 1. Ose na otutu ye mame agrada afoa nanso ewiase de akola bi wo ha otu no fukura wontie. Ena ye tufo nso na wantie a okọ ante ade. Ntie bia ne ato na ano no. Na no na ye ohwe Kumchacha kasem a
wɔse afutuo no du baabi no na ayɛ te sɛ nea ɔwɔ ha agradaa ɛno nti na agradaa koraa kɔkaa sɛ wɔsɛsɛ sika wɔsɛsɛ coins a sɛbe na ɔde gu n'anim ase no yɛ papa kɔɔ so san kaa sɛ ewiase no ɛnyɛ obi a ɔbɛyɛ yodiom biara na ɔpɛ w'asɛm obi wɔ hɔ a sɛbe kakra a wɔwɔ ɛne biribi a onya wɔ hɔ nti nneɛma no a wɔyɛ no ɛnyɛ papa koraa na ɔdi w'akyi na ɛno na mɛtwe maa adwene kakra akɔsi sɛ aso yɛbɛtumi de soboɔ no bi abɔ ne kunu asiama anaa because na asiama deɛ wɔyɛ ne twotwomutwo sɛnea wɔka asiama ho asɛm no na kyerɛ sɛ asiama yɛ ne backbone but wohwɛ de bia a yɛ maame agradaa nso wɔ a ɔwɔ sika ɛna sɛbe ɔde ne ho nti saa ɔbaa no n'afutuo no ɛbɛyɛ den kakra nti wei deɛ mede bɛsrɛ asiama ebi nso a na ɔkan ya na maame wɔ se nea mɛyɛ na mayɛ na me namu na me kohu big Xposed video bi a na ɔka sɛ sika gare ya nti na mo ba ya na yɛnkɔhwɛ ba mɛkasa na sɛ sika gare nti na mo ba yɛ yakupo nhyira mo sɛ de mo aba no mo nsa ɛbɛka sika gare o sika gare sika gare o sika gare sika gare o sika gare na sɛ wunya bi na sɛ ɔmam bia obeto penda yakɔhwɛ aba big Xposed no say sika gare yɛ nti a mo ba no ebe mo ka sɛ sa agrada yɛ jelly 15 years dia big Xposed nso yɛ jelly 10 years with hard labor because only me be at that time no na agrada ko nyɛ popular sa ɛyɛ big Xposed ɔyɛ no Ghana wood o sɛ deɛ bɛ actor ankɔfo hwɛ na ɔkɔka sɛ sika gare na papa no ɛno nti na sɛbe nkɔfo di akyom kɔ sika gare no de bia me se woyɛ celebrity a ɛnyɛ bibia na ɛsɛ wodi akyire anaasɛ wɔkɔm nti no na bibia bɛba bia na wodi akyire ɛno na nkɔfo bebree ka sɛ big Xposed play very important role when it comes to sika gare because wɔno ɛna sɛbe wɔ budget so a wohwɛ ne na the TV channel sada Tender TV na wɔkasa ne nkɔfoɔ ebufa so a yɛn nyinaa yɛba baby no bebree feel sɛ ɛyɛ big Xposed ne influence ɛno nti na sɛbe ɛkɔwie saa ɛno yɛ nkɔfoɔ bi asɛm ba me so me deɛ wo a wode sika kɔ bia na wadwen wɔ fam because sɛbe ewiase ɛba emi hu obi a otimi double sika da na obi so ɔkɔ double sika adwuma bɛn na woyɛ yɛ a ɔkɔ double sika no nti wakɔ ne abukata wa ɛne ɛwɔ a ba ne bɛbɛ bia yɛbɛdi akyire Xposed GH yɛfɛ me Ben Bros subscribe share me de tuma na asa ka be ma no asi